Me Moakwaba, about Skeleton Man TV, so Skeleton Man TV, Anna Wushi. Say, where your first time at Bomodian, subscribe, me a notification is so. Click it all, no send your video, be a Yedibetumuno, Busia, one son Sabekan when you be a sure, Medasi Bebre, Busia for Okatakyie Afrifa, man of the moment, Busia, Wasambe Beam, Busia for. Wo chirem because enkofobi e question ni say oye oyokohene of Asante Agunano omo kwoshen kwakuma enu kura ye den e kan bi say wo nye ohene na emomu no no ano wapeja ne ho aye den esi wonum say wo ye ohene a oba no ama obi di kine aye den esi ne so wo nye ohene abusua wo chirem ama obi ahu say oye ayokohene of Asante Aguna wo chirem na ni chiremu no anabusuafo okoka say Dormaahene kura eye den pere say obeye aduana fo nyina obeye omohene Dormaahene wo pere because enyo no nko ha ne aduana fo no oma shata wo baabia it wo pere so no beba beden obeba beye aduana fo nyina ehene it is a Dormaahene sorry no okeka say wo free bono mamu ano ye den wo free a wo se nukura bia enim no no kura wo nye bunu ni ofri baabi ano be den wo bepie bunu honom Akwamu ano ye den ofri akwamu ano bepie mu osentreso ofri sontreso no anabusuafo okọ nanim ekopie mu o wampa mu abusuafo ewo bunu region mu no ano ye den okopie mu honom to ono de wanya bunu ni kura na ebom de wo ye nyina ni se obetete bunufo ene asantefo ntem na bunu ho no nyina so eye den ehye otumfo ase ebusuafo Okatakyie Afrifa man of the moment pai muka wo kan nyina ntemu de mumie nkotie no Nana history ni asa mombia na ansani akọ. Okay, so general, wamu ye no wamu busase. Na hwene no kwa wodi hene bai. Ma kira wamu kira. Na wo ye no mso, wo hena wo sa ye politics. General de manfo ni nim. Na munsua ne ne. Ene se de o ma fa hodie ba kuro we mu. Efra borofo nsem. Anya kwa me nkroma na hyase. Tie de mekan yi na munsua na munhunu mpa de sua munsua mu amone mu nananom ntenase me nto by the fireside nkyere mu monso buku nso mumfa bi nkan timoti wi ase ye den wom so de yokohene na yokohene no kwa ne sei general ye ni ade no ena no history me de mu omo ne se 1948 na ayi osu alatamanche ye friend ni kobna boni the third tie de mekan yi wono na 24th February crossroads tie de mekan yi wo ye no asojafo a wo kọ second world war kokon ye na ayi Britain aban no promise wo mo se mo kokon to kwana mo ba ye ba mo early retirement ni some benefit afi wo makwa bomba ye Britain aban no ati and governor na mfa mo and wo mo nante so mo kọ ayi ni ade wo mo kọje o ma de castle and on the 24th February crossroads shooting cooperative private or that lamti and the sergeant ajeti de motin en kanya de and wo mu ewuye ye shutu wo mu wi like tienie na ohina no wo osu alatamanche so what the word awam you can so be awam what be that yes wa yam awam what be that what yase onti ase ne say awam ne stand for a year Association of West African Merchants. She the make Awam Association of West African Merchants. Exactly. Na 1948. Na omune control a year trade route a free by UK ni adeba. And omo yes omo best stockpile a year product. They kind of hoarding. It omo hoarding na prices cost. Ni nyina ka ho bi ma ni kwobna boni the third. A year no see boycott a European product. It omo year what in 1948 riot. We incited the masses against a West African merchant and not in Tokwabai. Sa a year 1948 riot no. And non the lead Yama Mount Fonisha say asking for a year independence. You form UGCC. I didn't know Muabe year CPP. I did Nico Benaboni the 10 no ye hene.
And we hear politics here. And then must be hine. Ironically, when him said no ye osuala tamanche nyina no. When him said no said di hine watachimai. Na hine be na no odi. Tachimai. Let them know. Na oya yokohine watachimai. Onsua de. Na fe masaba yokohine me ka asem kire mo. Mo so oya yokohine no se be di politics here. E wa abra yokohine na ma mo fa ahodie ba ye. Tachimai yokohine. Ni kobena boni the third. Exactly. If san kranfo ni di ajade. Enti no be di na na ma me free tachimai. Ah oya yokoni. Be ka kire mo say yokofo ni aduan obi aye anuanuma mo nyini. Afi obi odi osuala tamanche. No say di yokohine wo tachimai. Na me di yokohine wa Santiago na wo so ntiase. Me de ma yoko nso free gabe. Gabe hine ye menua. Ana me de kwa agona. Me na mua ni ade me kwa hwe na mba na yesi. Onsua. Amamra ni amania ne tetense munsua. Uwia na atwa madapa. Na madwene ne ntesa wudie no. Me bai. Me beye de obi anye. To ye hine. Yokohine de mia na medie. Na Dormaahene. Opa aduana hene. Wo ye doma o. Efise doma na ye kuro. Ana ye ni ahenie nkronkro. Obeye ye so obi ye kontire. Unsua de. Obi ye jase. Obi ye yankobia. Etimo madwene modwe se no ni ahenie. Eye war formation. Precisely. Ya kokon ne ye form ye no. Fe yase. Ne ye form ye. Ti yaka so obi yankobia. Onko ba bia. On ne hwefie. Educate them. Yaka so obi ye jase a. Won ne nsafo ne nyina hini ho ayahemfie ho kura no. Ne yaka so obi ye nifa hene. So ye nifa hene dia. Ye kokon ye the right wing of the war. Precisely so. Ana so obi ye benkum hina. Wo ye the left legend of the war. Exactly. Ana obi oye konti. Se bantama hene. Wo ye konti. Eno mo ya mo si kontire. Ye ka kontire. Ye konti. Na se tutu ya babio. Odi kan ba ye no. Ana one bantama hene. Wo mo ono ne ko ye kosom ye. Amankwatia. Amankwatia tia. Wone ne ko fe yi ase ko ye kan se denkyira kosom ye. Na mo ko akwamu. Na mo da wo ni mo ba oba ye no one ne mienu nyina no. Enua madane nua. Anu wo kokon. Na sata mo kosua akwamu ne denkyirafo ne wo formation ni ade nyina. Anu wo bo bantama akonwa ma no. Se saade ne wo no ekon ne ntima bo akonwa ya ma. Wo kwa wode enumfo 300. Enum asamu na ne die anim. Anu wo de wo kwa anu wo de wo ma asafo. Ye nti asafo hene. Eya akwamu hene of Asante no. Iti kasa akwamu a akwamu ne ye so ha na mom tamu ase tutu ko Asanteman akodi ade no ana akwamu hene emma anum asamwali 300 soldiers leadi ye koye na sabi akwamu fo ne ade no na omotensa wo ni dipa ne nya no ase nya no ase ensa wo mu dipa no onsua de wo ye ne ade nti Dormaahene kura medical ka kire mo anya bunu ni me ka asemu ya monte wo tete bunu ni Asante ntam nyina Dormaahene anya bunu ni ne nya bunu ni kina Dabi wonye bida. Me ana mpapa no. Efise Dormaahene ni nuane akwamu hene. Na so ye bunu ni dia na ni nuane akwamu hene. Explain. Dormaahene wanya bunu ni. Se wo ye bunu ni dia. Anka ye da na ni nuane ye agugufo. Aduanafo. Dormaahene ye bunu ni dia. E da na ni nuane kumawu. Dormaahene ye bunu ni dia. E da na ni nuane asumanya. Enti etukotena. Wo ye ni ade no. Se wo free akwamu no. Anu wo tene ya ba bia ne kumase mo frɛ ne South Ntreso. E ho no obetena. Wone Kwadwo Kurom hene. Kwadwo Kurom ni ye cultural center, Kumase cultural center. Wamo ye ni ade no mo ne Dormaahene ne tewo. Obiri ye bu awuo ne ba ye na Dormaahene tu ye. Ene so okotena wampem. Na wamunsuo a da bono ne pam mu no okotena. Ti wampem. No otete ho an wa build Dorma. Amana ye kese. Eti okampa dia. Dormaahene ni nchiri ni akwamu. Wanya bununi. Ti wa ya wo tete abonofo ni Asantefo ntam ni ade maka kire me papa munya na asema. Abonofo mu ni Asante nka mu ade. Me papa wo ebia wo pa bono nso ne so adi. Enti ene ase set we versus them. Na bonofo no mani di so hene. Na nso ono ade onya bono ni. Wono de won kan bono no. Won kan honkura. Wo ya akwamu ni. Na Dormaahene ya akwamu ni. Exactly. Yes. Wo ifra akwamu. Fire. Wow. Me ka kire wo. History. No me kire wo na Dormaahene nya bono ni. Bomb history. Eti wonya so wotete yi ni ade. Edi janua. Ayokohene ne de ye di. Ye bedi ne nne. Ye bedi ne china. Na ya omso na himfie wei. Enti se okọ ayagona se ye wa himfie kakraka asi wo no. Na ade achi a jasen so wo na himfie. Na nkobia so wo na himfie. Na kontre wo na himfie. Mo adwene mu ha o.
I'm not your regular guy. Don't be doing these things with me. General, Asanteman could train you first na young son. And they say I be young watching. Na history ni be a memo. Why? You will country, you will just say near the. I you go 4 pet and a come. Oh fire. Munyim flu. Young core reforms. Omusia dear. And I almost did atem. Deck, Omusia, never phone abanagin. Omusia. History, no minimum history. And the people with that knowledge of their history is like a bird flying without a tree to stand on. Eventually, they will die. Munim baby amu free, but I'm better who baby amoko. Say yeah, na munim baby amu free, but I come back say I come phone in na ya de bako. Na politics no masha asi echichemu. Na mfanteni asante wonto kwa. Ana we fanteni we techimai. Skafona mu wo akan state ni mu no. Mo sha asi organize matches. Be kan akan phone abom. Amunya kwa sesem no. Exactly so. Chi yanko. Why if you are Schwarzenegger, also what the secret at 2 about if you are no be asuma. Me and the menu aba no masuma. Also who cry hard gender. Why you say when you walk agona near. Obi asuma say bebo sister. If you also come in papa first minute no anajubi ya ko ayi akramo no. Ya nioma bi wo ho ne ade na afia na ya sumsam edu ba bi ana na adwene no nso ya de awunu no afa na sa adwene ne nye